Aban agye atomo se aban adwumayefo won marketua no ye ntumo ho nchemu enkono ye no share single spine salary structure no asia we no 2026 ebeshase ahini mebuso me da to so nkron afei mu na aban ene adwumayefo ana musifo akwatrase a wonom de won sahye nkrata ase kyeresa afimpimienu ene adunu nhia ye ba besimui wo mu eto aban adwumayefo akatua mu wo mabupan enkono ya eno ene ye wode ba beka wona katua ewo dada no so afo hwes kasem so Dr. Kasee lato forcing ene de abasobo ama adwumayefo nyina se wonom ene aban edi ne yie na wo mate ase se ntumu aban peso wode ba no wonom agye atum na wo kyerese aban ayekrado pa se wode nhie egu akwan sene beya sikasembe gina ne naso na adwumayefo asetena mu nso ebekɔ yie pa pani kwanche for da Fair Wages and Salaries Commissioner no Dr. George Smith Graham enso ede aseda PCA ma adwumayefo nkabom ku se wɔn nso agina aban achi na enhyɛ aban ye se o mezi kasembe gina ne naso no wɔn ate ase na saa entumu no wɔn magye ne kurakura mu ena twetwefo ede adwumayefo nkabom ku odwehwo ansa enso ede atodwa se adwumayefo ate ase se sikai wɔn begye atum wɔn po enti so wɔn ayɛ ne saa de aban so nyana famu de se ɔmfa etuo foforo bia emma ya sa sika wo mu ba benya no eba be sey no kra